Oduro, mi de picture bi asɛnde o, maame bi fa ne to so ma yɛ captain for Asante Kɔtɔkɔ. Ne maame Samba Onel sisi a wɔfirim. Yes. Ofirim, nti Oduro, wohwɛ afa picture ne to so sisi a mcr, yes. Yɛfrɛ no Bakala Emi Natacha Zita. Yes, maame yi na ɛda so yi. Bakala Emily Natasha. Yes, nti wafirim, wafirim, awerɛhosɛm paa. Samba Onel. Ne maame. Yes, nti ɛnkyɛ biara Kɔtɔkɔ bɛ post. Wote ase, ɛnkyɛ biara Kɔtɔkɔ bɛ post sɛ Samba Onel maame efirim. Nti Ezra, yɛne ne yɛde to dwa first ama obiara nso ehu. Nti wei awerɛhosɛm paa, ɛnɛ yi yɛde ɛto dwa latest, awerɛho. Wo maame firim a, wo papa firim a, ɛya o, ɛya papapapapapa. Nti latest, yɛn rese ɔne abusuafo no nyinaa hyɛ dene deɛ, biribiara nso ɛnyɛ kama. Latest, meda ase. Wonim sɛ Ashanti Region third division a Asante Kɔtɔkɔ ɛbɔ bi no, wonim sɛ yɛa suspend? Adentia? Latest. Deɛ nti na yɛa suspend? Ne nyinaa ne sɛ ɔmo de twa bet. Yes. Third division no? Ɔmo de twa bet. Na third division deɛ, betting company bɛ na ɛbɛ register? Member company ne di ana? Ɛwɔ One S Bet. One S Bet. Yes, One S Bet. Ghana third division. Yeah, third division sɛ Asante Kɔtɔkɔ ka ho, ɛna yɛwura Kotoro ade wei ɛmma abɔnten, but yɛne ne yɛ break ni dɛ. The reason why a Asante Kɔtɔkɔ third division a ɔmo ɛyɛ part no, ɔmo asuspend ɛyɛ bet, betting, betting. Obetumi hyɛ two second half na waba abɛkyekye ahyɛ ne 3-2. Oh, so de ka wɔ football. Yes, but ɛyɛ correct score. Amanfoɔ de twa bet ɛwɔ adeɛ nim. Yɛsi akɔ bi wɔ ɛyi, wɔyɛ Nigeria ni, ɔwɔ any club wɔ kurom a. Yes. Ɔna ɔde twa bet. Ɔmo third division. Teams no dodoɔ naa ɛna ama Kotoro asuspend third division league no sɛ mo nso mo twitwa so, na sɛ ne nneɛma si kɔ no, manfa mi nan si fam a, nneɛma bɛgye mi nsam. Nti meeting ɛɛkɔ so, first meeting akɔ, ɛna wambɔ ɔmo warning. Another meeting bɛsa akɔ so this week. Yes. Nti na n hu sɛ Asante Kɔtɔkɔ de san youth no ɛɛbɔ bɔɔl no, yɛ suspend ne nyinaa wɔ Asante Region because of betting. Ɛyɛ nneɛma a wɔde etwa no nti ɛna yɛwura Kotolo ɛ asuspend league no. Okay, One S Bet no. Ayi. Sɛ mibusa later sɛ mi mɔ din later, later yɛsɛ sɛ bantomafoɔ no ani gye ho paa. Later sɛ mi mɔ din. Third division no. Wɔn sɛ banto. So ti na mɛ wo sɛ third division abɔfoɔ eduru hɔ a kyɛ sɛ ahoɔden Ayi, paa. ɔmo gu hɔ no. Ɛy sɛ abɔfoɔ deɛ didi. Bantoma so fo la. Prempeh College akyi hɔ ba no nyinaa. Oyi wa. Ɔmo nso wɔn ani gye ho paa. Bɔbɔ yiri bɔbɔ bibi timi bibi. Nti Kotoro a suspend adeɛ no sɛ Obi invest ɛwɔ team mu na wakɔ ohun sɛ fire force ni a woso ontwa. Ah, obetwa, obetwa, yɛn kɔ anim. Latest, Kɔtɔkɔ ɛkɔ sɛ Young Apostles no, ɛnɛ players no playing body meeting akɔ so. Adai? Among ɔmo aho, ɔmo ahwɛ league no efiri soro abɛsi ase ehu sɛ ɔmo gye league na ɛyɛ yie. Kɔtɔkɔ se? Yeah, Kɔtɔkɔ players ɛnɛ Sɛ Adako ɔmo gye league na ɔmo ɛyɛ gye league na ɛyɛ yie. Aka 11 games, 11 solid games. Difference no ɔne first position no ɛyɛ sɛ seven. Ɛno ana principal yɛ ho adwuma calculate yɛ mo sɛ okay, asɛm a principal ɛɛka no ɛne yɛ yɛgye league na ebe yɛ. Nti players no ayɛ meeting ɛnso ɛwɔ hɔ. Latest, Nyankopɔn yɛ adom a, ɛkyena, last week na mɛka kyerɛ wo, ɛkyena local players a Black Stars ɔmo bɛkɔ bi friendly matches ɛda yɛ nim next month 23rd ɛne 27th, Austria ɛne Germany no, players no ɛkɔ akɔyɛ fingerprint ɛkyena. Na players ni nie: Salim Adams enya invite. Makyake ɛwɔ ɛyɛ biribi ani. Ɔmo sɛ ɛkyena ɔmo de ɔmo ama ne flight, obesi Kumasi a Medeama. Pa Medeama. Takwa. Takwa. Sɛ ɔbɛba Kumasi aba bɛfa flight ɛde kɔ Accra. Yes, nti ɔmo ama ne flight. a ɔfiri Takwa ba yɛde Land Cruiser ba abɛsi no airport pa na ɔkɔ. Solomon Agbasi anya invite a ɔno nso kɔ akɔyɛ ne finger print. Okay, so ɔde ɔnkra hɔ a. Yes, ɔwɔ Nkran hɔ a. Na Kɔtɔkɔ two technical men, ɔmo de ɔmo kɔ. Ayi. Isa Amadu ɛna SK. Ɔmo nso kɔ take ɔmo finger print. No player ɛwɔ Asante Kɔtɔkɔ ɛna ɛbɛkɔ. Ah. No player. Gye wankɔ. Oh, panyin, yɛaka no wɔ ha dada. Wo sɛ nano na meka na mo fi sɛ yɛdi agorɔ o. Mese Kɔtɔkɔ player bie ni hɔ a friendly game no ɔkɔ akɔbɔ bi. Ibɛgyaw technical meeting ni yɛ meeting no, Black Star technical team no ɛna ɔmo stamp Ibɛgyaw so, but ɔpanyin bi se n'akwadaa bi afiri aburokyire ba. Nti gye sɛ ne nhyɛm. Ah, nti yɛmfa no nhyɛm ahead of Ibɛgyaw. Medase. Nti ɛno nso ɛdeɛ no, nti latest, Kɔtɔkɔ player ɛnkɔ bi. Black Stars, ɛnyɛ World Cup no, but friendly game a ɛda yɛn nim next month no, 23rd, 27th no, no Kɔtɔkɔ player. Wei IMC na anum ɛka kyerɛ Nana Pinkra sɛ, Nana, momfa momfrɛ ɔmo musa sɛ adɛn na Ezra fo sɛ yɛ player nka ho They no. have to put pressure. Ɔsɛ mo put pressure, mo put pressure. More sha. Ɔsɛ mo put pressure. More fire. Because MD bia oh, ɔsɛ Kɔtɔkɔ so. Kɔtɔkɔ so. Medase.